wo meto Ghana asase so no kasa pa me hu se eso pa aya Asante Kasa ana se twi kasa ana akankasa ya me gidi sese ye hya se ne de bobra ebeboa ye bebre esanse matutu kwan kakra akọ Europe mu ne ba bia wo se ekubia no kasa bobia obehie ni bia Asante Kasa wo ye kan edi ne si ye ho kwan se ye nsebe ye ntimi fa ye kasa emobra kasa eso ne nyina ya gye atum de na wo pese se bi ye di ato ade bia no na eboa yen ma yen nyina ye hunu se sa kasa we na obi kura frama no ne wo wura ma sa krofo we na sa wo ma wo kasa we no mo kan ense hwe wo kasa na wo ka no se ye fane penso bia na se ye fane chiche mu na se kedru ye jiri kura ma ye ne a ake ye ni problem but ya trust ye hunu se sa kran kasa na mo kan nyina no en kasa se so kura ne ye katwi en kasa se kura na mo ti so no kura ye katwi ni esne sebe enkra kura mi be na broni bi ni me di nkomo ko se ye be hia wo hia Ghana ni bia wo ba bia wo ta kokko ba bi e ko twetwe amanfo no nsem ne e hawa wo nipa bi hu ne adade na ba bi wo be ko bi e be busa Ghana ni bia wo se etisen eti wo be busa me se sa etisen no ye nyira ne ye kan Ghana ho ana me yidi se sebe e wiase do furu dia pa no ene ye pia no o mu tuo ni nyina akura ne se nke ye mo mu kwa akura so mu fa twi kasa nya en kasa wo parliament wa ko mu kro ho beto wo mu anka omu ho beto wo bebre na brofo kro kan kra ya hwe hwe di bisi ka brofo ni sifa ebi bran kasa wo parliament wo enti obe ka brofo kra wo beti ni kra no ene wona kra kasa na je wodate wo wotu din Opanyi memo wakwa baba impanyina tena se dwumadie so. Yo mejusi oburu. That's yes so na meni obi di dwuma bi fa Asante Kasa ho. Ena opese okire wadwen ma mansa nyina te wonka. Asante Kasa ye Ghana efiri asie kosi atoye. Epoye obia ka Asante Kasa bi. Na vrongo jirapa baby atumu obi beka twie na ya Asante twie na oka abrochire say Europe aya America Canada Australia ushia obi ofri Ghana twie ya kan aya Asante Kasa enti die ntina enke yentimi entina sese o man na yenye kasa ba kuntum saa semi na akofa twema mentwe anase debate kakra aba a opese wo kire wadwen edom etio amansan etio yo menu amedasi di kan yefrem pokumensa ana kofi pokumensa ya me free sewia ya ye Asante mem na pemni nso ya we Asante mem timi fan se yakaho wasemi se eto asomo pa na me kura makoho ache ya me hwe ni bi kura se bi nyine beka bom na nka ya kakasa ba ko esan se ye hwe ye bibremu a wo makese kase wo Ghana ye bibremu kura obi ani wo kasa eso ti se Asante Kasa anase akankasa ni senti no ama akoba se ye ka ye ho boma ebebo ye pi esanse e free ahyasie if se me baga ye wo me to Ghana asase so no kasa pa me hu se eso pa aya Asante Kasa ana se twi kasa ana akankasa ya me gidi sese ye hyasie ne de bobra ebebo ye bebre esanse matutu kwan kakra akọ Europe mu ne ba bia wo se ekubia no kasa bobia obehie ni bia Asante Kasa wo ye kan edi ne si ye ho kwan se ye nsebe ye ntimi fa ye kasa emobra ye hwe amanama ye wo magidi bia obia edi kasa ba akopɛ ene bobra no eye se kasa na no so but wo mu trans hunu se ye di kasa dodo no bobra na enko emwa yen emma wo man no kura mfa ntoma pamfra esanse de bia bonkum ni fa entiase enye adwuma edwo ye o madwene se da bi yenyi kasa eso mintimi ma wo bi kura wa akiri kwa yenko Britain mem yenko wo mba chichiri ye ma na so mba chichiri yen ewo ye bibimem ma ye Britain fo no mu kita kasa more than 11 na so mu twani nyina agui enti Jerosiza makantoni mu ye hia wa upo wumpo ubekatwi
wobɛka English no esanse na kasa ni du wonya nanso ne de me mfa ne sɛ yɛmfa ntɔkwa kyekere bibia ne de ntuboase de kasa ne abotwe ma bibia koyie etimi de me madwena me kyerɛ nyina ne sɛ yɛnyintum ni yɛnka kasa baako ɛbɛboa ma party nsɛm a wɔyɛ mu no ahyɛnso kara ya yɛde to aba no nyina ɛbɛgyae yɛde ni badua ne de ɔbɛyɛ abɔ ɔman no ɛno ne yɛbɛhwɛ so ato aba ma no sɛ wɔwɔ party A party B ɛsɛ sɛ obi kura timi kasa sɛ ɔkɔfa ɛsɛbi o MPP kala kura bɛkata sɛbi aboa odwan kura ɔbɛto ama no ɛde etira ɛyɛ kasa ne ntira obi so kofa NDC kai kura sabe kata sukura na adia aboa bi anasa sabe adia hunti kura de kala no to so obeto man efri se kasa ni tra isa se kasa ni free ko bi a me pese me bodi ana MPP so free ya but MYN sese ye hwehwe nipa yebetima boa o man dia me gidi se ye to party ni ntwene ye mfa kasa eso de wo Ghana ye mfa kasa na emwa mo oban ni nyina faako esa se de bia ye de koyenim ye de ba ye chili nyina ye kasa wodo a ama wo man ni entime nkonanim entime ko me kokuni de me susu se ana kofipoku de me susu se ye kasa ntina ana ye kan kasa ne ye kan nyina bom ne ye ne ba kopa eye nanka Africa nyina Ghana ye enso makese esa se Africa Ghana ye o man ya ye 30 ni o man ni kan pa menyini so o man bi wo Ghana Africa obetimi de no ho atoto ye efa sentiase a ye hwehwe bibia ye nyina etimi ko gira gina be baako anase ye nyina ko gina agene kro baako etimi susu sa ye hwe o man ya wa Africa nyina wo ye me hwe o man ya wa Africa nyina twede o man akɔwie ye hwe o man no mu si so wo Europe ni Asia ni America ni ade ye no mu nyina na si so so kasa wo donti ye hwe de bibiman dia akɔwie bibiman dia ni wa woni kasa eburu baako neso enam kasa ni ntine amade bia ye kɔfom de bia di ensese ye ko entokwa ade kituma bi kwa enam sem tumi die anase ne kasa pese ko ye ntine de bia omo ntimi nyina ye hwa Africos ye hwa kasa wo bi wo de ho Ghana Africa nyina entimi susu se mredu se de Ghana ye ni nyina na yen kakasa baako ana ayimfono so nyese ebi asabe ye be kakasa baako ne abegi wasase ana yaji utumi bi afuru nsem da bi wodi ani de wodakuta wade pepepe nemum yesrese ba bia wotie no sa kasa na ye kan nyina no ye pese ye kan nyina bom ne ye ka twi ni baako ana se ye ka kan kasa ana se ye ka sante baako se de be ya ebe ma ye nyina ye hunu se ye ni padua baako ye o ma baako ma so ye nyina ye tie ho ase etie se ekobasa ebeboa ma ebibia ye bia ye nye trabalisi wo anase ye nye nipa yi mu ame nyina ekoye nim ese ye ne sa ebeboa ye yo ajapoku edusi na samre ye ko obaake ene akwaba ho Accra International Airport samre ya abusuakuo bi se twi Bible no nanke wo Asante Kasam no omo so airport mo de wo mo kasami sa koin onyini se beche se awase nya kasa baako ebi se wo mo kan sa nyini se beboa etu okese se yenko asantimam na ye enkrafo a wo mo ho ni nyina no yenko yi wo mo nyeden yenko slimumam na kasa ayi enkra ene se musumo yesa se kimudi a musumo kotwetwe manso de abade ho o man mu ni nyina esanse se wo be yi obi kasa afri akasa eson ni nyina ya je atum de na wo pese bi ye di ato ade bia no na eboa yen ma yen nyina ye hunu se sa kasa we na obi kura frama no no wura ma sa krofo we na sa wo ma wo kasa we no mo kan ense hwe o kasa na wo kanu se ye fanin penso bi na se ye fanin chiche mu na se kedura ya jiri kura ma ye ne a ake ye ni problem but ya trust ye hunu se sa kran kasa na wo kan nyina no enkra sa se so kura ne ye katwi enkra sa se kura na motiso on kura ye katwi ni esne se be enkra kura
de bia de bechi bia ye kan akankasa na se twi kura se nkran eti se moji tuma ense hwe ema ma nkrane enye hwe ensei ema wo hina wudie ne enkosi hwe ema still awuda ye wo nkran ni ema wo ye obi bia na me de me ka we nyina hwe se ahemfo no anase o man mo mienti ne o ma bia sentem na emredu ye fo ye nyina we hu nkasa nyina we ma example kwa America ha me we na me adwuma we no elementary school ya twa kwa abakase ne bo abrochire ha ya twa kwa abakase ne bo yenko landing kufia nan we do ya twa kwa aba kese my friend say kamba we ya twa kwa aba kese ne ye dia bo se hwe ye kasa wo matrase ye wu se asantima Ghana nyina kasa eso no abroforo kra behunu se ye ka ye hu buma ye ma ne be ha dwene ye be ha wo ne ti enti no mo sha se titi ye mu saa wu se entiti mu no emu be bo wo ma brofo ba dia bi before ne paso emu ye I'm upset say I mean minnu nyina ye hwe ba bia na ye pe asene ko ye hu ye pe ye hu tuma ko ye hu asene enam kasa hudu nti ye gina fa ko saa na ye sa te ko ye ki so nti bi de me susu senkrafo no mo benya abotra ma ye kasa no ko no on so mu kan kura sebe mprebiasa kasa na kura twi na o mu ka bi enti so ba beto se esen wa eye ni nyina Ghana asase so eye ye nyina ye dia enti so beto a me gidi se enka enye ayi kura asem bi a mo beka ho asem na bi eto e se kasa no so ewiase du oso na mene du oso ene mene no yonko ewiase di hu no dia oso abo a oso ene mene no yonko enti munyintum de nyina ye mfa kasa ba ko enye adwuma bejidi se no so ebeboa nyina yona akwantu ma wo no America na wo no so wuhia obi ofri Ghana kasa be na ya moka yo me da se fi wini we di wa ko pass ma papa me be na broni bi ni me ni di nkomo ko se ye be hia obi hia Ghana ni bia wo ba bia wo ta kokko ba bi e ko twetwetwe amanfo no nsem ne e hawa wo nipa bi hu ne adade na be bi wo be ko bi e be busa Ghana ni bia wo se etisen eti wo be busa am se sa etisen no ye nyina ne ye kan Ghana ho ana na kumu was obi am ye Votarian be a northern part of Ghana. Now then I also you know so ya na etise ye domi kasari di wo Ghana de eno na eso ya ye nyina ye kan enti na ye nyina ye kan and also ni ye monfa ne sa enti me de misusu se abrofo kura hu se kasa America akora ye ti kasa bieni Ghana ye can apart from Queen. Kasa bienu enti wo migidi sa America ha ye wono anase matena Europe kakra matena lande e hoso metina hoso ma hu kasa bia ka twi enti migidi sa country mu no ensem no so twi na enso super ya migidi sa ye kan yo japoku na jumedie beba so a se ni nyina begina Parliament, Ghana Parliament. Oji di se yo kandefo bi wo ha osom na wa pushi sa agenda. Yo me yidi se sebe ewiase do furu dia pa no ene epia no. Omo tutuo ni nyina akura ne se nke ye mo omo kwa akura so omo fa twika sa nya enkasa wo Parliament wa akomu kro ho beto wo mo. Anka omo ho beto wo bebre. Na brofo kro ka no kwa ya hwe hwe di bisika brofo ni sifa. Ebi brankasa wo Parliament wo enti obeka brofo kura obeti ni kura no ene wona kura nkasa na je wodate wo wotudi na me de mesre se parliamentarians ni na mumye nyintum ho kura na mo no kura no Parliament wo no kura no twi ni mo pono kura na twi ni kura no eso mo be she program ase twi ni kura so na mo ka munyina mo ka enti mredu aba wo ye osisuo no onyi wo mo waye ne ye nyina ye nkakasa ba ko na ne penso mpo onyi ntum se
abrofo enkaka santima mu abrofo wo hiri bia ba mo nche na penifo bia ba mo nche no ka wo kuro kasa na ka twi ne fa kire no ne nyina ye hu ba esimfo nyina se bo mo nyina atitwi ebo yenka mo eti parliamentarians na sabi sese me ne ye ne mo kasa sa no ye monte ne o ma bi asem wa ye ne ye nyina yenka mo ne ye mo fra na e ba no se ye kura ne yenti ne o ma bi ase a kura wo mo fra kire nyini ba nyina no wo mo nyina bo so mo ye ba ko ye so ma no se ye de ko ye ni ma ye de ko ye ni wo ma metu kasa hudu bia na e bo me ye nyina ye nyini because sese abrochire we se ye betu kasa hudu anka wo ma no yija command must basa because when tiase now so enam so mukakasa ba continue wo mu yi yi kra o man panyin kra ye nyini kasa ye twene di onipa no ye de obeye eti mre du se parliamentarians ye besere mu nyina mu nka mu na ye timi kakasa ba o mamu enkan twi kasa na se akankasa yo sima ba kuntem fa wonu masem nyina ay twato no bra na wo bi chie na wachie na ye de dwumadi aba na wiye yo eni e mesumi da asipi bi de meka nyina ne se ye bekoso se ye dua ba bi ye gusunsuyo ye hwese de be ye da ye so na ye se ye kese ke ho bomu no empaibo ne ye bebo se ye nyina be ke ho bom mu nyina mo ntia se ma ye mu nyina wonti ase mani enka kasa ba ko Ghana mamu na yenye abibiman sunuma ya obi ehwe so abobra megiri se ye sa ade na ebeboa ye bebre mechia me yire ya Lydia owusu ya okumase mechia me nua no ma wo Holland pokua po aku wo mo akanyina mechia obi a mechia busuafo so a ye wo kromu ya sister akua junior kokena se mechie ni pali nyina masoro manyina mechie obibia enkankan yestofo ndamo nyina mas yo panya dosi yesu ya dawasipi dasene ye besa ba nche na se enti bibia se ya ya babeti onumasa so obesu de obesu de mesumi damas se mosma mama kwanya na mesusu metima ache sebe mabi ye bekoso aboa ya ma omano yenya antumpa na ye de efra yo obesu busa dwumadi hu kwesan bia obede kwesan bia ba mesa ba oso ye yo eye mesusu my ready and also ready create me can tree so eye no ma bebre ma jiatu obi odi kasa ba yi bia beba bi nyina be nya abotre ne acheche ne ni nyina akoye no metamasi reda sifi mini nasi yo and bye bye yo channel so ele ni papi na ne di nkita ho nti obi kaka se binesa anya woda wo akwanya se wo so baba so na wabetneten kasa no ana se wabekere wadwen beka abutuen ho subscribe like video no na share ma pi na so enya bintie ana se omunya bi nhwe medase